Mayne Hawkaba, Edeba by Grace TV. So, this is a Chedian Punyanko Adum, Abusian4, Asher4, Yina, Yamu Supramu, so Korea and Nema, or the Fum Swatch, 1 year, Adum Yo Mobut, Nayasa Shabium. Live by Grace TV. So, first that Emma Chedian Punyanko, Abusia, Osha Asante, any Akan, and Nebu more, and ne day a sum Edda, Amambu, and a Ukude, Ewa Sante. Any Akan na Bunti. A company sa na yawan santimemu na yesom. Okay. Yeso yawan santimemu na yesom club ya sante Mamponghene. Dudu obi bi kuntu kantambo. Ye otekra we ene bra wo masumti na ne ohene betina se amamre ni amane kwan so. Ebra ne eye esom da awukude. Ye di kan e wa fimpim ye no ene adinu. Na busua ezenza sa bia no kasa na se ne ye dabone. Na ye okude ye dikan e wa fimpim ye no ene adinu ensiam nti abusia wo du Kumasi mountain so a da bia taidin ya Nananom atsenkunya e ba mountain so se bi ranom e ya mamre ni amane bia e se fata na ama bibia enso aya so nti we ba bia gisa sabre ya Kumasi Adum mountain so me compatemu ene eme ahodo aka wo de yentwa mfoni nhyahwefo ye ho na wo mo entiase ehunu amamre ni amane ya etwego anti wo hwe aha de be gisa sabre any for her, anti Tiasia na be ntwam enko ase bia ya o nkese Nananom atsenkunya ogina eya mamelo tu se bambofo mpanyufo na wo mo aye efahama ene obi nko ene obi aba etu ba na amatina chicho so there be aha de fa say the call esanse ye kakra say if you go to Rome you do what the Romans do. Ye any day any bro ema de any day se no enti se nesum day amamre ni amane etwago a na saa na te ye ni kwan se ye bu ya amamre ene ya amane no entia ese de asante hye nyina enso esitianti Kumasi mountain so Kumasi mountain so abre ena busia ye twamfoni e de ekyem ni nyina ye se ene eye esom eta ene eye okude ya ye nyina ye wura club ya Asante kotokomi dudu obi kuntu kantambo ho sabi ene eye som da na ye okude nti o ya amamre ewo Kumasi mountain so ti bia obefa bia ataidin ya obefa bia ataidin ya obia na fam dia hwe se bia be koso asudwe kwan na no kwen se empo kura bodu bia gina sabre ya ana mediki aka chon se bambofo mpanyufo na ayefa oma ya wasi ban echese ha de sabre ohene etase anase ohene ya mabeti ma obia enso emfa ha ni na mamane bo asom nti yo ha sabre ya dwede hyase na Nananom ya mamanya amanye se fata no bitwa gubia ye de ebesomo sadia esi etia ha nti de wo hwe ha anye obi na beka cho omu na ibabofo mpanyufo na Nananom nantie nso a omu edidumadi esunko ha nti omu na ehwe se obi a wo ba bia ebomu ba bia obefa bia ofa etia mra na eba na bia ofa no enya no acho se de bi emwa esanse onekase wo ho Nananom atsenkunya ani mpanyufo nyina wo ho mo a omo eya mamre ni amane ene eye dabone ni chere ne okude ye dikan e wa fimpimie no ene adwenu mu na ohwe enipa mpempem abusuan ogina ababucheku na obia ebesua de obia mekase obia ebesua de a enam se eye asantesem na eye asante amamre ene amane nti nipa mpempem mu nyina abeju ha na obia eba abesua bibi afri de ekoso mu a na esewani and so catch up yes ti yen hwe na yen anu omo na etnet se obia ebeye de omo na pass no de bi kasa na yenti kakra ya omo kan and say yan mediki catch us say when you go to Rome you do what the Romans do. You want Asanteman mu nko ade e ni die ni bo sonko na ye de ema ewura enche de atenso ni be wi amamre no na fa ya kofa fro ni ewie na oba de be koso bi ebetwa e de ahye no nam se ya amamre ni amane na ye mpanyin semti ye ni akwanya se ye de fie be ko akotwa de ahye no mom the atmosphere the euphoria the reaction e wo monte so de ye wakwanya se de esi etiese de be so mahwefo ni nyina ye hunu dia ekoso ewo yemman mu ya Asanteman ti Kumasi mountain so the principal street and nipa pimpin wonyina aba abehia mu na dai
ever some kuntum kantambo your tekra and they go so the love and respect that we come to us ebusia over Asanteman wey dey marry no as woni and so ka so cry so say do say na so he e call efa ye wo achempifie so a wo free cocoa board patem ho eba onye free asafuleba the theater so body na so ti ase na bia metwam wo sa akwan so ti ase na bia e ma metwam e wo sa akwan so omuna ejina ho na so pai for be foforo na e pai ko fast da house ho na mo amoba mo ju a mananti atiasim na fe ma budi juwadi ya budi enti ho dia bo chempu pass average mo di aka cho say na mo say ya ma me na ma yeti na ye fa fidi ni ko epika ye ko so and so the chomna senior okay yini e wo di juwadi so pa na okay yes yini e yo bo adwuma pa nyamisho why am here pa buy ma shower ye for say wadaro ma na chebafo okay chebafo o free him fa wadaro me free contact. Oh, okay. Contact. Wow. And then you ya wudi. Obo bisa say, oh ya one na you dey na show kwenti a wo me ade me to ade wo here. Oh, okay. You rent na ja me sum me yura. Wow. Me sum me yura. Okay. Enti yen hwe, di media be pa na wudi pote wa actually we say be ya. Ja me na me direct cars na yesi ase ho no no. Okay. The me hwe se cars na ba ja be fa the right way. The me na me direct cars ni nyina. Wow. Esa na hear that boni o hene e ba Adum anti na mo si kwan nya. Yesi kwan na okude. Eti obi ba hin fa na ni kwan se ofa na hin fa na so. Ya yesi ase ho ma champem hin no boko ho no yesi ho no. So ofa se kofa ke me ho no. So okwase da so na so okofa soro ho no. Na so okosi so na that's what family ko ha no family ko ni me ko matia ya na say odi ko ni say dey no go area unti be kra me farm na say obi ni no ba mo say o ti o say da bi me fa asan e na on sempa o ya hwe on sempa bo so me sempa bo ye sum di ye fampa bo ye sempa bo o ko ewura nim di amem to me ne dey me sempa bo na say o hu say small sum na o sum ohene me sempa ewura me sempa bo o sempa bo na chese woni nso ade a oh there be by to me ne dey be hu ni say me ro me pabo na chese dey ma suma eti ka bibi shi Asanteman ma Ghana ma woni bia won so amamre na woni mu ye na obu amamre ni amane ni tele na wo ka de so ka bia kira Asanteman de wo hwe Asante na onsu Asante na Asante amamre ni yamane efe pa to mo hwe no mu sua e matem na ye da se yeah me so me da se pa eti ye be ja no ato de djuma so na fe ya no kwe pa ye to so eti ye nyan onu na ha o de hwe na wo tete no se ti ase na bi ba beju ase na ase na be o so fa on fa ho bia e wo se owura ho na ochia na che se de bi masa de bia fa ne de amamre ma ho kwansa isanse ne eye daponi nti wo che se pan no fa championship empatemu be na nanom sabi for ma for positive for wo sisa kwan no ya e che se o ba e ho ni kwansa o kofa ho eti hwe ni pampim mo ha eti yes ka ha na kakra wo ye kwan we so abusia normally na so wo di be kan se ordinarily and ka we na say bia tese na beti afiri no ma ba but kwan ye free ana champion ne ho ba beti asimu abisa na akom de bi so rap pampas no ti ase na bia ntwam ho sabe ti ase na bia ntwam e wo ha sabe ntene wo ba odu sa ho na wo ba na nante no na obitimi anante aba ti ni pa yin pempim na o se na mo na wo ba ni die ani bu ade ma rent kan ade na ma na park esi ba bi na waba abesom oni kese ana se wakọ akọ edwumadie ya opese wo ye ni na ye ni o ma etwagu a kire se in the Ashanti Kingdom ye de ani die ni bo so kopa na ede ema yewura no enso so e wo ha yes amusua enye kuma ohene efi ha okay oh what can you kese kakẹ wa do ba okay eti sana it's that is the atmosphere over here enche no ohene I become a call a champion and to show on swap you want any point to be almost na ho okay ya me ho kakra ya me ho okay yes enche kra na okay enche kra na ohene kase okay enche kra na ohene kase e ba become so yin na ye enche kra busia na ohene kase e ba na fe wakoto so e wo fa hodo ya Akan tie wa ha de yinina ha na ye hwe bra na e ba no
ye be koso bia ye twa emfa som amansan na esewani abusua se na madi aka no esewani na ense o ka che kra asante kotokoro no okumu apem ebeba odo ani anidie ni bo sonko ya ye de ma ye wura Asanteman mu de esewani na ense o ka che kra. This is not the first time na ye hu bi da it is evident abrebia DSC de twago bi akere na da bia nso etu mu nkyene ma mine na hu se ye wura club ya Asante kotokoro ni de so na se kra enso so ehonom yes nti they are live on YouTube by Grace TV and also on Countryside TV. So well done bro for the updates. Okay, no catch you. Yes, okay, Martin what I say. Runs for Jane. Okay, and that Jane straight abba. The Saffron so the abba by Grace TV. I'll say good morning minya wa pa be abba for the NFA mami for say good dawn I say papa be okay na say ade challenge papa wa America go chimem nyesa mate aso so ho ye de nyame ase say bibia enso boko ha tie no bia na bia no ba omo exit ni omo eche obia yes wo ye otix omo chu bia de any kan say wo ye de wo ye ti amra de wo ye ti amamre ni amane ni na eche ni die ani bo so fon ye de mayura Marcel apia good morning my boss Marcel apia bia boko de on Countryside GH and on by Grace TV. So Ernest Merster say hi good morning Ernesto bibia boko de ene eye dabone se bi na ye somda etino yedra eba abeya amamre ni amane nti e na wo hwe kwan ye free Chelsea House Asda House wo bring na say na no do ha na person come won't me fa kwan we so ko direct there bi I just say opai e de fa for no atwa for yes and now free Adum railway police station also nearby won't me fa tia say na emetwam emfa ha nko yes opai for me for now I could do bia yeah opese we are live on YouTube by Grace TV and also on Countryside GH TV and so on. Okay, yes, inti sanity yeah na so kai say afibia no aya na okude ewomu enkono 9 sanso na afibia no akoside no and also ewomu enkono nti 99 ewa afinumu sanity na yedi eye okude bia the question dey di anim no na otwumi enuntem eye akoside yedi eye okude bia the question dey di anim no na otwumi enu eye okude sana amambe ni amane no eti se ne okude ekofi nyame Adum a na otwumi enuntem nyame Adum a na otwumi enuntem and also ebeye akoside and also ebeye akoside said the Asanteman amambe ene amane nyina and so it's yet eguzu awa hoboam ya tamu twiku etwen se ebre no ebedu na ho kase yeti ase nam eba betwem akọ na fe fa odo ya aka so ona ko aya mamre ni amanye bi esefata na amabibia and so aya so denti miame mame sarabuache o say good morning keke wusu mame apombo ko de wadaroma the yamiase se bibia enso ekoso asumdie kwan so sanso na fe mame fosi ase thank you for showing us Adum. It's been long we miss home la ayasemo akonto mu nsem yehwe nyame na abaye wai nyame no a abaye ha entisa ena ekoso ewo hasabre egu atwenye mu mse enche kra yewura ani kase reba yes nti abusia sanity nye kuma enche amamre ni amani ni na bebi na fo na akoto aso na entansi ti aya adwen say okay say the ohene ti ase na no eba arrest na dipa pempem no bodweso a enya asem keto akra ni na hwere odo ene enkabomu odo ene koye ya oba Asanteman mu a ye de mayura club ya Asante kotokone do obi yes to ohene ti ase na no na sabre ama na mo so a ene enche kra ibo se convoy no etwam enti escort no ene edi kan wa ha ye ni na hwere didie ene okay ni na hwere bo ye didie so ko a ye de mayura club ya Asante kotokone ene so da enti sabre kra de enam say aha yes escort na sha se enti and yet sa ni na ya odo eni ebuo eni didie so ko a wa Asante video ye de mayura club ya Asante kotokone didie bi sense ne eye sunda ene eye ewukude ya edikan ewa afimpimienu ene aduonu ensiamu ene eye ewukude edikan ewa afimpimienu
ɛne aduonu nsɛm nti ne kwan so no sɛ nyinaa yɛde nkabɔ mu ɛne ɔdɔ ɛne koroyɛ ɛbɛka bɔ mu na yɛabɛsom ɔhene kɛseɛ sɛdeɛ asante amammerɛ ɛne amanneɛ nso tete nti convoy na sabre atwam kɔ yɛabambɔfoɔ mpanyinfoɔ wɔn nyinaa ka ho bi na ɔgye tataa ne nyinaa ɛyɛ ɛsom da ɛnɛ ɛyɛ awukudɛ yɛ a ɛdi kan in the year 2026 nti yɛtoa so ɛ afei nti nnipa mpempem na wɔbɔ kyɛnku a abusua ɛsɛ w'ani na ɛnsɛ ɔka kyerɛ koraa nti saa bere yɛtoa so na yɛakɔ ɛyɛ ɛfa ahodoɔ yɛ a aka so na hɔ nso deɛ nyame yɛ adom no ho yɛ mmɔbɔ a yɛtwa ɛde asom amansan live on YouTube by Grace TV ɛnɛ awukudɛ yɛ a ɛdi kan ɛwɔ afempem mmienu ɛne aduonu nsia nti abusua wɔde yɛbɛsrɛ nyɛ yɛn ho abotrɛ ɛberɛ a saa bere yi yɛn nyinaa yɛde yɛni ɛkyerɛ ɛfa yɛ aka ɔsɛ ɛhɔ nso amammerɛ foforɔ ɛne amanneɛ bɛkɔ so yɛnhwɛ sɛ nnipa mpempem ɛbɔ kyɛnku abɛhwɛ nnipa mpempem ɛbɔ kyɛnku na wɔn nyinaa de akoma pa abɛta akyire ama ɛnɛ dwumadie yi ayɛ asomdwie ayɛ ne nyinaa wie a ɔhene ɛbɛtena ase ne nyinaa wie a ɔhene ɛbɛtena ase na afei ɛnɛ adehyeɛ wɔn yɛ wɔ akyirikyiri de bɛnkyerɛ nso aba abɛkyerɛ yɛwura na wabɛkyerɛ ɔhene nsɛm nhyira sɛdeɛ abere bi a wɔyɛ ne daa no nti ɛyɛ ana ɛkɔ so a ɛyɛ adeɛ baako pɛ na mɛbusua firi mu avosafoɔ so wɔ ha yes avosafoɔ ɛnso ɛwɔ ha india numbers a abusua wɔn nyinaa yɛ wɔn afa mu deɛ ɛhwɛ sɛ ne dwumadie ɛkɔ so yi biribiara bɛyɛ ka bɛhwɛ ɛne dwumadie ɛkɔ so yi biribiara ɛbɛyɛ asomdwie members of Avosa almost wɔ India numbers to join the king ɔsɛ baabi a ɔhene kɛseɛ bɛkɔ biara mpanyinfoɔ wɔ hɔ ma nanom ate nkonnwa hɔ afei bambɔfoɔ mpanyinfoɔ hɔ ɛna saa bɛyi nneɛma Avosafoɔ nso ɛyɛ na wɔn ka ho bi a wɔn nyinaa ɛta akyire ama biribiara ayɛ asomdwie nti yɛnam kwan so na afei akɔtoa nso ɛwɔ ɛfa foforɔ yɛ aka ne nyinaa yɛ animuonyam ɛne anidie ɛne buo sonko yɛ wɔ Asanteman deɛ yɛde ma deɛ ɔte krawɛ ɛne brawɛ ɛwɔ na so. Yes, abusua tu yɛn to aso na yɛnwura ɛfa yɛ ahodoɔ nso aka na yɛntwa wɔn nso kakra ɛmfa ɛnkyerɛ amansan ɛnɛ ɛsom da ɛnɛ awukudɛ yɛ ɛdi kan ɛwɔ afempem mmienu ɛne aduonu nsia emu ɛnɛ awukudɛ yɛ di kan ɛno no yɛnhwɛ bɛ sɛ yɛsi bi aba yɛ na afei avosa no yɛ Ashanti Defence Force yɛn nuanom a mmeranteɛ a wɔn to wɔn si hɔ sɛ baabi a ɔne kɛseɛ bɛkɔ bi abamɔfoɔ mpanyinfoɔ wɔ hɔ ne adeɛ nanso wɔn deɛ wɔn yɛ kura wɔn adeɛ wɔn asi hɔ sɛ wɔn ɛbɛboa ama ɔbi ɔhene bɛkɔ bi abambɔ nsɛnsɛm so wɔn bɛyɛ wɔn afɛm deɛ ɛde aboa wɔn ne avosa no nti na ɛma ho sɛ mmeranteɛ bi ɛwɔ hɔ yawo ne ɛba bɛka akyire ama bibia ɛso ayɛ asomdwie nti ɛnam kwan so kakra ɛnam kwan so yɛ a yɛkorɔ na baabi ɔhene ɛba abɛduru so yɛde no nso wɔn asɛm asom mo afei mɛdu yi mfa okay yes nti abusua kwan n'aso na ɛnam deɛ yɛn kakra na yɛmfa ɛno nso deɛ nsom mo message baa na adu fa mfa okay o deɛ yɛn nuro yɛn station hɔ yi na yɛmfa messages na aka no bi nsom amansan nti makan de deɛ no makan maame fosua nso deɛ no afei yɛhwɛ na messages foforɔ ayɛ aka yɛmfa no nso nsom amansan ns forester ɛsɛ hi ns to biribi abɔ kɔkɔɔ afei okay yes na afei yɛtwa mfonyin no ɛde akyerɛ amansan ɛnɛ da yi ɛnɛ awukudɛ ya ɛdi kan ɛwɔ afim ɛne ɛnɛ awukudɛ yɛ ɛdi kan ɛwɔ afim mmienu ɛnɛ awukudɛ yɛ ɛdi kan ɛwɔ afim mmienu ɛne aduonu num jabusua from one station to the other also ɛnɛ awukudɛ nti no nananom ani abere paa nananom abrafo ani abere yɛ ɔmo hwɛ sɛ obi ayɛ n'afam deɛ obi edi mmira so yes nananom ni adwuma nanom ayɛ adeɛ paa nanom ni adwuma ɔmo ayɛ adeɛ na yɛ awukudɛ nti ɔmo
obo hwe se wo yɛ tiase na oba obedi mra so da bia ye ma kwan se fa men konkɔfa enkoye on want man se wo na wo be ma ya obebu mra so ana obe ye ne ma ense ana se etia ma be ne amane omo ma kwan sa enti okay ye mra ni kakra na ye twa no so enfa enchomuti obe ya bedu sabre okay abusi how dey you na ye na ye ntwa fo ni kakra entre amansan yes enti bia ya bedu sabre railway police station and Patemo, yes. Railway police station, Patemo, and Ababetu. It's a quite way. Yeah, may hook a may hook. Na may hook a na I want to go. Now, I'm saying who there can see, yes. And the answer a choir. Okay, yeah, I want mountain so. No, dear, and you know, idea you be mamma may and some of it, you be trying to name. Didn't you because I'm with the Bibiana with your child, there being yes, didn't see another day. You didn't feel you want and say, you per se Ghana man, a yes in there. Oba Asanteman, I did ye any bosom quan, Yadema, Yahanekase, Sabi, Oba Asante, I did any bosom quan, Yadema, Ura, Coca Canoa, Nunti, and I ye come for the actual. So, say, a quite way, I make a big one on your trasso. If you're quite way, on say, Asafuleba, a quite way, almost free, I just so take. Aka konongo omu na fa kwan we aso nkoko ko ni ade we na fa kwan we aso eba beju just odium tech junction askwari mampon ni ade gina omu na fa kwan we aso but sabi am no kase o de o chef di so a e de obi da beka cho ti ase na bia ni kwan so esan se bambofo mpanyfo ho ya mo chi obi aba bia se ofa ba bia ense se ofa e na afei enye no kwa nti hwa omu se mu wade be cast na eba na ordinarily bi anka bi ba be fa ase o omu na potin that's a positive point for you know say net day the mine ye ne dia me kire ya Asanteman nyina ye ne dia wa pie ana se wa ba ya wo be ya amamre ne amane enti ne kwan se obi aba ye ne ma ensen fatanti police when you for omu na aye ban e ho no ma omu hwe se dia wo ba no obe ye ne o ma ye dia oba o ma ya dia etia emra amamre any amani and so that is it. We didn't pursue who kakra and so has saying to what you are going to about the one tia say the opposite who and so more live on YouTube. We are live on YouTube by Grace TV and also country so effort live YouTube. You know, on that day as soon that and then yes, it's Sanity. Okay, Mike no. Okay, yes, I'm checking my mic now. Sir, Mike na there it. Yeah. And I there what am mo check my abusia mo mami ho Mike na there. Abusia Mike na there na fe you hu so bibia touch man na atete come pa that bibia and so I ask you what has happened to the mic? I bibia kakra na okay. Yes, nti mo check my na you hu. Ana bibia wadaroma then who dia ye ho nti sa bre wo hwe yeni ma ya on nipa nam kwan zu bag na on the normal day ankati ase na ma omo fo ye no ati mo twemo asane aba ayi na de mo aba bia on person ba ade ye bia on person bia bia nenso enam se ene akoye sum dance enam se nti se da me buso am cheche no enam se na akoye sum da abambo fompanifo we na eka ohene ho e ma ohene be ya amamre ni amane se fata bia nti e na ama na koba ne sa sabre no ti ela omu na edu ase a na omosi na nante no a e na omo ete e ba ni na ye bu ni na ye ni die ni na eye ani die ye de ma ohene kese enso ewo and also some kakra no you so awatwe yem yetwen ya enche ohne be ya mamre nya man ye bi na fe ya kebia nso atwa so sedia si etie we are here awaiting the official departure of the king after performing this yeah sure is me nipa ni bi ni do makasa na yetie kakra ya omoka de afa onne yes and nesum da enne okude ye dikan ewo afin pimie no ene ene okude ye dikan ewo afin pimie no ene aduonu siam just ni die ni bo so ya atihye ni pampem bia de mo hin pese na se woni na ense okashe kra enti on se eba se ya medika aka ha de ha tika ya koi ebi obekwa ontimi nkonkofo so
ɔbɛpan ɛde akɔfa ɛyɛ Asanteman ahemfie hɔ nifa so na ɔkɔ but ebi anka saa yes ɛna obi nso ntumi firi soro hɔnom ɛma nti wohwɛ nipa mpempem ɛbɛyɛ a obiara ɛreba a normally kaka na de ne bɛba abɛduru ha but ɛnɛ akɔyɛ sum na nti wobɛsi no anante nyinaa akyerɛ ebuo sonko yɛ a yɛde ɛma yɛwura ebuo sonko yɛ a w'Asanteman mu deɛ yɛde ma ɔhene kɛseɛ sɛdeɛ amammerɛ ne amanneteɛ na wonim one interesting thing is this is not the first time sɛ abere bi adabɔne biara saa na ɛkɔ so but abere biara nso ɛyɛ a na ɛyɛ foforɔ ɛde ma ɔman no abere biara na ɛyɛ foforɔ ɛde ma ɔman no nipa nyinaa de akoma pa ɛne ɔdɔ ɛbɛtɔ akyire ɛde som yɛwura nti yɛmmɛn hɔ kakra ho yɛmmɛn hɔ na yɛntwa kakra yɛ a ɛkɔ so yɛmmɛn hɔ kakra yɛ na yɛntwa deɛ ɛkɔ so ɛmfa nsom amansan ɛnɛ ɛwɔ kudɛ yɛ a yɛdi kan ɛwɔ afe mpemienu ɛne aduonu ɛnum let's get closer na afei yɛ have a view really thousands of security persons ɛwɔ ha sɛ ɛkyɛ sɛ bambɔfoɔ mpanyinfoɔ nso wɔ ha chairman yɛ bɛn na okay mate a yɛnhwɛ sɛ ebi nyɛ foforɔ deɛ na ɔno nso akasa na yɛtie deɛ a ɛkɔ so yeah nti wode fa adwenkyerɛ no bra yɛde nkyerɛ no bra ne yɛnto ɛbo ase next to mpatwɛ ayɛ wɔ sisi agya mekyɛ na wama start ne yɛnti ayɛ na okay mekyɛ na wama start ne yɛnti ayɛ na wasubscribe ama me wae na wahyɛ ama afoforɔ nso ɛda bi ahwɛ ɛde ama me menu abɛda ase next to okay nti no on countryside nso obi hwɛ Salamatu Abubakar say Fuzi watching you from that's the United Kingdom, good job, yeah, thanks Matthew, that's it say Oshe Obapa yes nti sanity okay nti the Oshe wani mu hɔ a no be the catch up hon kwa you no do wise osi na wan ante e de aba esan sɛ yɛn nso kwan yɛbɛtumi afa so asom yɛ hene ewura no ɛne saa ɛnɛ dwumadie yɛ a ɛkɔ so nti ɔde sɛ ananteɛ na akɔpem sɛ ɔhene bɛwie amammerɛ ne amanyɛ bi ɔbɛyɛ na wafiri aha korɔ no saa na ɛbɛkɔ so saa ɛbɔde nti na bɔkɔ deɛ okay nsɛ dodoɔ no a obi wɔ hɔ a na ɔnyɛ n'adwene sɛ ɔbɛka biribi ɛde akyerɛ amansan but sɛ ɔno ɔmo kasa na obi kyerɛ baabi a ɔfiri ba a ɛnyɛ sɛ bi a ne bɔne hwɛ na mmom ɛne nyinaa yɛ our own way of paying allegiance, our own way of showing utmost respect to the occupants of the golden stool. This and Ecoso. The first one in a bar, so you're not burning a cost to champ for the Acadiachewa. Bear the same thing, and the Panaka of this one. But today, I'm sure I'm for training be Nayan Twasso. And chair or any baby, a mamma or Yawaha, nothing, and the Tiasan and so about the Chem Accord, and so any test and became one. The big champ for needing the Traman sign, being a young Ecoso, or a has say, okay, into Yen do comments now. The amateur of voice and me, and Nesto, and as Morista, say home sweet home, no crap, Mammy for say, Copana, what bread thanks for the job, Matia, Medas, Mammy, and after this officer boy, it's fine when you're about no press, yes, some. We say yes, some say to say about my young one, kind. Internet says, man, I was yes, some, and I feel one being. And as Morris, I say you're American and so on. And I decided, hey, this place, it's been long. Thanks for showing us. And I said, me, Matia, you're welcome, Obapa, obey the day. And they walk in Chrome home. So free, actually. Okay, also, Mount. I didn't own an apple crunch, and apple crunch, over there, what about you? And I'm over bounce, but an apple crabby and two mouchy. And okay, yes, okay. I'm checking out. You can be so. Waha. After 1 p.m. And that's Morris. I said, okay, nice. I really miss your interviews. Oh, sir. This is my phone. So I will share my videos, but that's it. And you're not subscribed. I'm not share. I'm a man phone soon. And you be a share. Also watching live from Dubai. Matty and Nesto. That's so shame. All the way from Dubai. I said Dubai, Boko. There. I'm going to win some. Yamen coming now. Now when you're smoking my swag there. And fat and mammo. Until Medicaid Canada. Say Yami Adum the first day of this year and so. Enche bebaso nze ukode di kan ya na ne enche na akosde nso na kwan so ya eba enti yes yenhwe na fe comments be about countryside GTV base 1111 say good job bro. I'm watching live from UK Matia base it has so share live on UK but the show is live on by Grace TV or YouTube and also here live countryside GHTV to be abenya yo bia 79 ya de ba kuna na wahwe na bibia aya asumdwe na bibia enso aye boko enti enche kra onikese ebewi amamre ni amane bia na fei o se ohni wi amamre ni amane se ade aka ene se ohni beko akotena se na fei nipa mpempe fetish ni benche wo nyina aba na wabetia
Yes, indeed. And also, some kakano. After one be na jinche aba. And it's also say, we go chill. Mate abapa. Also we go chill. Mate. And you're gonna chill. And after that, be the akonso share. And that be the akonso share. Also say ya na isu. No kwe, no kwe pa. It is evident. No kwe. So me nche dan chini ye man Ghana ma de. Ade ba kwa meet me akadi wa dan say oya Asanteman ha. Any di any bro sonkom. Yeah, de mayura. Esewani na ense o ka che kra. Ɛna ɛnyɛ sɛ Asanteman mu asɛbi wɔ Asantefoɔ nko a ɔbi biara yɛyɛ wɔ Asanteman mu deɛ yɛde to yɛwura ase because ɛkɔba ne sɛ obiara nim sɛ nnɛ obi kɔ hɔ ngya a dabɔne deɛ nneɛma ɛba a kaa bɛfa no wɔsɛ mu sɛ ha na mesi mawura ha sɛ obiara pɛ alternative a bɛboa ɛnyɛ sɛ bia no nkyerɛ sɛ biribi akyi adaa bi na mmom ɛkyerɛ sɛ mkora kasa yɛmfa ne die ma deɛ ne die sɛ no nti nnɛ kapɔn da sɛ yi deɛ ne die ɛma nananom a ɛnsɛ hwee ɛnsɛ biribiara bi pa hwee yes nti ɛwohwɛ on your videos a ɔmo a na post for te ase na biribiara betwam na post for ɛyɛ ɔmo moto si bi ɔmo de nam biribiara betwam escort bi yɛne nyinaa ɛkyerɛ sɛ no kora ne dwumadie yi a ɛkɔ so no ɛyɛ ahobrɛaseɛ mu a ɛyɛ ahobrɛaseɛ mu a ne som mu a ɛna yɛn nyinaa yɛde ɛsom yɛwura kuntum kantan bɔhɔ dodoɔ bebree deɛ ɔte ɔkrawɛ ɛne ɔbrawɛ ɛnwoma ɛso yɛs nti ɛnɛ yɛ okude yɛ sɛ okude yi akanfo nyinaa ɛna edie ɛyɛ nyɛ yɛ Asantefoɔ nkwanso no ka yɛ akanfo nyinaa ɛdo dabi sɛ yɛ nyinaa yɛ kabom na yɛdie nti I know very well for a fact sɛ ɔkɔ Asante ne Akan kuro dodo no aso a na akɔyɛ okude yi na no so bɛyɛ amammerɛ ne amanneɛ ɛwɔ hɔnom enti wɔ Asanteman mu sɛdeɛ Asanteman henkuro ɛne ɛyɛ Kumasi no baabi Asanteman afiri kɔpem biara baabi Asanteman afiri kɔpem biara amammerɛ ne amanneɛ bɛkɔ so enti the various paramountcies ɛwɔ Asanteman mu also the traditional capital of the kingdom in Kumasi but aside that Kumasi being the traditional capital of the kingdom no we have about almost 70 paramountcies share Asanteman ase because 70 paramountcies I'm trying to say amine traditionally amine traditional areas no be say koko be say dioson and share Asanteman ase nti ba bia be ko bia no say oman bia na hefie on so be amamre ne amane and empokra abremponfo na abremponfo so on be amamre ne amane yeli na ekire dai sedi eyesonko e wa Asante ene Akan and Adum and so economy. Yes, that is what it is. The people who go ya eba ekwan no wa ba na say na me si wo kokuboard wa e ni Kumasi ni si wo kokuboard wa na wasa ha na wo ba dia na ne waba na obeto aso na wa ye ni na ye yen so bu ye de ma ewranom na no matsankonya na bibia enso aye asomhwe na bibia enso atumpon and the live on YouTube by Grace TV, also streaming live on Countryside GHTV. Nti meba mepe ene awukude ne akoside date no near the asumye na aye ho na pipia and so aye asumje because I also aya na many can clarify so they say akoside ne awukude aya na aye at 40-day interval. At 40 days interval nti say dia nanom dia isa de na echi na wa say the foforo de na echi na wa say the foforo sa na ekoso at 40 days interval na abekoso and so ewo ehonomo nti ne akoside ekoso the next one abekoso biem after 40 days na akoside foforo and so abekoso then the next one abesa ko biem 40 days nti na 40 days echi and I was there and they could there and so because you should be na kasa they busa kakra ya omo Akan at the afans I don't know video ha or so kasa there be on so be ka bia say at the end luncheon they don't know ko nyuma so ti ase wom say ya na ekoba nsa and so so what do you want to see for the share brother there na person kan wasem there na person hu there na oka there afa amamre ni amane etwagu and so one day ina yenya akwanya na ye baba sumi ni afa no so emu nchiremu ni mo de so ina and some amansan life yes indeed police for the more happy in their numbers baby ana e wo me compatible na police for the ho and afa if you compatible so medical catch us champion fear so police for the ha and I know class na be bu afa railway police station now branch there for champion fear no I was supposed for the be ho and before so buju ha class no ufri adjust compatible ba udu cocoa board stretch ne so akwan cocoa board Cocoa Clinic area ho na betiasim aba champion fear na so heavy security presence pa wo ho no mo a ni na HSN ne day Yabasunhene and a day Yabasun ina era na pipia
ɛso akɔyɛ ɛde ama yɛ yes nti mehwɛ na message ne bi aba no yɛnkɔ yɛtwɛn akɔpem sɛ ne wura nyame yɛ adom na ne nyinaa akɔ awie na ɔhene ɛte aseɛ nam no ɛba betwam kora ansa na afei yɛde nyinaa aba awie na akɔpem sɛ yɛwura ate aseɛ nam ɛba betwam akɔ ne de abusua yɛnya mfiri ha yɛn nso yɛn na own way a yɛde ɛsom ɛno no sɛ yɛbɛtwɛn yɛ akɔpem sɛ ɔhene kɛseɛ ɛte aseɛ nam no ɛba betwam ɛnɛ ɛwokudɛ yɛdi kan ɛwɔ afempem mmienu ɛnɛ aduonu afempem mmienu ɛne aduonu nsia mu nti saa ɛnkyɛ na ɔhene ewie n'afɔ bɛfo te ase na no but baabi atadi to hwɛ papa yɛ otwa mu yɛ Asante frankaa ɛne kura no a ɛnɛ wɔkyɛn bibi ato wɔ sɛ na yɛsom dadeɛ a ɔba abɛsom nti okura Asante frankaa ɛnɛ deɛ ɔde kɔ bɔnkɔm ɔde ɛbɛ nifa out of respect for the great king, out of respect for the king of the Ashanti kingdom. Now, bibi, you soon that say, you nya kwenya, you soon that say, you nya kwenya, baby, dear, say, you heard the echoes. Opia, ya, or Baba, no, did you medino, the corner, or you medino, Nakumina, and I did you medino, or soon with all that is within the person, and all the essence. Now, most of them, so yes, it was, yeah, are they really be there? Yes, one way I almost do not cry in before. Yeah, most young woman do a cheaper, and at the young woman cry now. You were dear, oh, yeah, Briar Obono, or excel room, or money chosen fielder, and you see so. And to back I pass and say, Brana, ye did, or he didn't share the union, or Akunas never told ya, say, eh, on a beer on a best was, that's why a professor can see a pa. Na me amini sɛ nananom bebree wɔ hɔ a wɔn sua wɔn adwakye ahemfafo no bebree wɔ hɔ a wɔn yɛ animdifoɔ paa ne mmom sɛ ɔyɛ nimdini ne nkyerɛ sɛ ebi osom da a to amammerɛ ne wama ne egu ɛno nti na yɛ anam akɔma ne saa nanom nyinaa efiri kyikyi ne bɛnkyɛ ɛba ɛbɛtɛtiri na wɔbɛsom ɔhene ɛma bibiara nso ɛyɛ asomdwe ne ma bibiara ɛkɔ so ne kwan so ɛwɔ ɛhɔ nom nti yes. That is what it is. Sabri, check na nigina abba every year. See, you're trying on test and which one did you imagine na abba every year. Frederick Amponza's name. The girls are taking good care of you. You look good. Oh, sir, Fred, sir, Matty, hold on. What are all come? Fred Martin with us, and a commenter with the abba. Okay, see, that is what we are waiting for. Sabri, check na era. Enche na yura eba abetwem akɔneti ase na no eba abetwem akɔna nka mepe akɔside ene ewukude enna no na ye de asom yi nyina ye ho ye hu afu ya yura mu enna ahodo anase bra akɔside ne ewukude ahodo bekoso ewo ya Asanteman mu na ya hye ne nso na aboa ama pia enso akɔso asomdwem ye nti o de yeguso a ehwe ewo ha na se ma yeguso ehwe ye hu a ye beto ebo ase ne agrosu ni nyina yama mansan nyinaa ehunu dia ebekoso yawa mansan nyinaa ehunu enna no ahodo ene bra saa na nyinaa ne dwumadi ahodo ebekoso enkakra on YouTube by Grace TV na fa bibia enso aye asomdue eti mediki aka se ekoso wa ha na misre se nanom okwa Asanteman mu a aman obi abetase ewo na himfie na ono nso aye na fam de ono nso atachire na wasum okay what I say I want to himfie na ono nso aso na do ba bi kwa pempi na ya na do na nanom do no abeka yera ho ene yera enso edi sadai e ma bibia ekoso asumdie kwan so enti ekoba ni say ya okay ekoba ni say ya aya na de twego ene say after na nanom ya ma be na wie na ohene kotena se a afi dia kan say enam say Ohene Abana Bompaye, Sans of Asanteman, GDS and Nananom, our kings and our queens never die. However, the attention they transcend from the physical world to the ancestral world. And Nananom. Okay, yes. On countryside, when they say I'm pretty proud to be Ashanti, long live on a PR. Okay, Matia, that's it.
Okay, long live, long life. It's you no other man. It has said what him share abba. Nti ɛno ɛyɛ asɛm a yɛn nyinaa ɛde aba. Baabi ata din, baabi a ata din. Nyinaa ɛyɛ in honor of our king, in honor of what we stand for as the kingdom of Ashanti. Ɛno nti ɛna ama ɛrekɔ so ɛsaa ɛwɔ ha sei. Okay, nti nananom nyɛ ɔhene nko a ɛna duru sɛdeɛ da sɛ yi a ɔbɛyɛ amammerɛ nanom akyiamefoɔ yɛ na ɔka ɔhene ho ɛna afei ɛnanom yɛ a ɛsɛ fata sɛ ɔmo ka ɔhene ho ɛna ɔhene yɛ amammerɛ ne amanneɛ te sɛ wɔn nyinaa yɛ wɔ afɔm deɛ ɛta ɔhene akyi ɛma dwumadie sɛ ɛkɔ so sɛdeɛ asante amammerɛ ɛne asante hyehyɛ nyinaa ɛteɛ nti ɛno a ɛna ɛkɔ so ɛnkyɛ ɔhene bi wie na ho sɛ ɛnkyɛ ɛne aberanteɛ bi kasae ɛma aberanteɛ ne ka asɛm bi sɛ ɔno ɛnyɛ sɛ bi a ɔyɛ ahenkɔ a na biribi saa ɔtɔn nneɛma wɔ Kumasi a adekyɛ ne sɛ ɛnam anidie ne buo sononko yɛ a yɛwɔ ɛde ma okay nti ntwene na ahyɛ aseɛ yɛ a ɛkɔ so no ntwene na ahyɛ aseɛ yɛ a ɛkɔ so no nyinaa yɛ som amammerɛ ne amanneɛ ne buo sononko yɛ de ma yɛwura aberanteɛ ne ka asɛm bi sɛ ɔno nyɛ sɛ bi a ɔyɛ de hyɛ anaasɛ ɔyɛ ahenkɔ a de mmom ɔtɔn nneɛma wɔ Kumasi adum a ɔyɛ asante kɔtɔkɔde hyɛ na ɛdu da sei na ɔhene kɛseɛ bɛyɛ amammerɛ a ɔno afa ato no sɛ ɔbɛhwɛ sɛ obi ɛnkɔfa baabi ɛnsɛ sɛ ɔfa obi nkɔyɛ nneɛma bi a ɛnsɛ mfata nti ɔbɛba bi nko adeɛ a na wadi amammerɛ ne amanneɛ so na wadi amammerɛ ne amanneɛ ne buo bi a ɛsɛ fata biara na aboa ma biara ɛyɛ asomdwie nti yes ɛnkyɛ koraa ɔhene bɛwie na wo sɛ n'akyɛ amehene mesrɛ kɔtɔkɔ ɔhene akyɛ amehene ɛkyi ame ɛka ho bi afei atɛnkonya ahodoɔ yɛ aka wo sɛ ɔmo nyinaa aka ho bi da ɛnkyɛ koraa ahenkwafoɔ nso wɔ ha yes wo sɛ bɛyi kɛ ka kyerɛ sɛ asante som no akɔyɛ sɛ nipadua ɔnam akwa no biara wɔ dwumadie yi a wotie nti nsa wɔde ɛyɛ ɛnan wɔde ɛyɛ etire wɔde ɛyɛ saa ne nyinaa saa na esi ɛte nti ɛnkyɛ koraa wogyidie sɛ ɔhene bɛwie na afei wakɔ akotoa so ɛwɔ kotoko fie afei na deɛ aka ne sɛ nnipa mpempempempem ɛnyinaa bɛfiri akyikyi ne bɛnkyɛɛ ɛnso aba abɛsom yɛwura nti Governor Sarpong senior, please get close to the place kakra Governor and yeah, we wish we could have done that but then I say now ọmọ kwan saa bisọ nka ho ti na amana kọ basa no we dey fache esa kwansi Governor maybe other room onim say ye benya nka ye gina ho pa na ye twa ana say ye ben ona ye twa kakra e dey akere but the interest wo hene ba ye be try say bi su ni na fe ye kakra e dey asoma mansa ho say amana ma amana ma ho kwan saa nti na ya na amana kọ ba ni say to the best say Governor what the beche na wate ase say akọba ni say what are and so yes and see okay now the next okay then you come na sara again sure yeah what the by him the comment for by enter no so sure I am for sure na emra yentwe mo hini betwe mo sure na and so by na be di akutu nia okay na message na say we year free honum anti see a message no any honum pm but it is very beautiful abusia I feel pa na me wa kwa ya na man ye me fen say and you say bia sabiani a ya asante fon kwa one good thing about ya Asanteman is say oba ha sabi ye na ya asante fon me so kan ye nya asante na e kabom e de ani no bu e mo he and efe pa do no ani pa do no awon e ba Asanteman no say also obi I say wotu no ma me ti fi say won fa ni de ni bu ma me a obi emma me fa ni de ni bu ma say de obesi aye ofie fo na obi so obi fa bon se ba no o ba be ye no and I'm say wa asante ano I say we say oh wo bi fi ba bi wa betina asante a o ba bedu a wo say ye tu ewura no mo ase ye kwa ye ewura no mo osoro ani de ni bo so ko de ma ewura no mo ti obedu ha no this only choice bia the person will be left with no option than say obedi so no so de ni bo so ko ama hene but e bia make say oti kuro so na kuro mo ne mo fa ni de ni abuo ma no a na wo bɔ kwan ato ama obi kyina obi so ba na ɔno so ba bɛyɛ nneɛma a ɛnsɛm fata nti medical ka sɛ it's one good thing yɛnyinaa yɛde bitumi asua biribi ɛde afiri mu sɛ yɛmfa anidie ɛne buo sonko ɛma yɛwura no yɛmfa anidie ɛne buo sonko ɛma nananom sɛdeɛ amammerɛ ne amanneɛ ne teɛ na aboa ama biribiara ɛnso ayɛ asomdwe yes Governor Sarpong say okay senior I understand good work mate medase paa ɛna afei wan biem na bedi akuju na sibira ɛne Otumfour wura ne hwan ɛne abusua sanete na bedi akomate na hwe free fa it's obviously that's true me I'm not pa we wished in fact I really wish say you bet me bibisa ɛde afa on nso do bia ya mamre ne amane it na we say this so na ɛboa me bibia ɛnso ɛyɛ asomdwe tie nkyakura
enche wo de wo hwe de ko so anse enche ho bewie na fe de aka bia so atwa so ho bewie na de aka bia so ye de asom amansan da bia ayo boko ewo Kumasi ene Asanteman mu mountain so na no akosde yeah, it tried to our film. You see, that was on the 21st of December. I feel the last I was there. No, that was on the 21st of December. I know saying Pimpino. I am not Pimpino. I am not a quack. Sorry, I was saying Idia. Yeah, I was saying Idia. They chat one, and as I was there, I chat one, and I need to the Cassium. And see, and I say at the Cassia. I know, and the climax. And I said, only the last I was there of the year. No, to work out the train. Why the anum D and 21st of December. 2000 21st of December 2025 year na kwesịrị kesi a etwa mu a Ghana Mamponghene bae na no de du ya na mpempem no ahemfo titiro ene Amanhemaa ne woni a ka Asanteman wi Asanteman efi kopim na wi Asanteman efi kopim na omu na eba ebeta itiro ema ono ne kesi edida no ema ni na ya asomfie. That is how it has always been. Nti on se Shasia na ekoso akos dey ye twatwo no and the entire Asanteman mpempi no na aba kan now and on edi and the big plan so wa akos dey edi kan no ya na no to no na because e happen and sometimes maybe akos dey be a hot one ebi anya akos dey kan na dey twatwo but then akos dey be ho a won say na o mind bi wa no no asan kunya ba say o meni mi wa ebedi akos dey na no ya am say no asan ne okombe mo hafu mi ma mi mind na professor doctor kofro boy ya oje waba eno he kese ababiti ene day ya na efe ina ya mamre ina ya amane okay we hin ben pass am proud to be an Akan no yes we all one people nti one Akan one Ashanti ina one Ghana as well me no asan kwam ta kan say one Ghana because ina ade ba ho enso so ewo e no nti enche ni na beba ewiye na fe abusu ade akabi anso ye de atwa so ama wo de yen hwe kakra ekoso ase e bi anya so ye kakra.
Right, I was going to Zabri, enterprise now, and a rubber 40 now. Na wako yes until that my inzumi kakra on franchise akoban say amamre na money to do bia e na amamre na money na ma ho kwan say you be twa nya bi e dey chairman sign but then near for some man saying who ya ekoso Kumasi montes ni dey ni bosun ko ya do some that say ya you na dey mo ni kase ya oti okrawe ene brawe e woma eso yes no anti ene ma ye twa mfin na e dey Asanteman no moment we say the bambo form penny for omo ekoba na omo wia na omo fa ha that just enchepra na on kese enchepra that time you people they want tookrawe any brawe woman so the occupant of the golden stool of the ancient Ashanti kingdom now free aha akọ na enchepra na got say na Asanteman Ghana mama onyina akwa abechi anyway akọsi there ayaku there Asante ane Akan enabuo emuda ya yedie nanso mama nka bibi nche bibi amu se busua enye Asantefo nko an ba be che ohene da bi nipa mpepim o Ghana ha nyina na oba na obeka ohene ho na ohene bedi na dey to bon obi Nananom bi pa ya okude ba ko afese bi ekoye ohene bi ye ba na ohene wo srem be so da bi be che amura sanse something ya me papa pro ko be nya Asante ayo ni Ghana man ọba abẹ̀tí ọ̀hún kẹsẹ̀ ẹ̀bẹ̀tí ọ̀hún ní sẹ́mi sọ́ọ̀ yìí náà tí ọ̀hún ní kókò kọ́ni kàkà ẹ̀wọ̀n yà Asante. Oh, your friend Gideon, I'm free. I told you Bokuro. Nana, me say the whole we are saying we're great. Nana, hey, simple mind. We're simple. Nana, I say, me say, oh, Nana, the whole we are saying, we're great. We're great. When you cook on your, we're simple mind. Mahunu sitia physical or mihunu no aka mihunu na kamu au wa suit na o bozi na o kunkun no oba simple o sresre o simple wasirichiri obia First time yeah acho debi o me na di hini wo nishia ba me tanko ba na se Otumfour na he sinema mihuna na dey as was okay me hu na ho I say mentafo no tiatia me so ba me nya sa kwan no enko no ho wow na dey say me hu na me life assistant dey obey as was sinama me nya kan na hu me no say bra na fam sam to so na me hira o na dey nsa to so ai no we je dia no se bi o hin kase Asante ni nsa to so a we je dia no ni na kase sinama hey say inshira any sinama o da top o hey sinama o dey mama cancel wow mama cancel na o da top wow na dey nsa to so a sinama na mini obi na dey nsa to so a ni fa kro no sinama e dey ni ska e dey ni inshira o hin dey nsa to no so no e dey ni inshira wow ana me pe nana face to face na me need up be family here na mama 1 week pe obidi obisi anti abrantie no na ono so ache na drink aka e dey ache man san o che se ono de obinya na nka o da form ama ohene na ohene ehia ne keke na ono so ohene de nsato so hia no na bra bo no e besi ni pa ma wo fra Adum e dey akọ Adum yes nti sa e na e koso mama clear some of the messages ni bi abay na yen to so okay and when the end do her the several years na agric 2 years Ghana ra no Otumfour Miss agric matia and then I be there I'm watching you live from when chi subin so oh okay wow when chi subin so brandam I was my main career ka subin so brandam tano boase tano so
tano so ye wo romantem de bent chiman no de na no contempt ache sebi server claim chief or na nche de ho explanation be ba te busu ya watch out and then crowd wo ya aka ye won patem wo to say intra afei ofuman ene sanko no omunya kan Asanteman ye wo tano subin state and tano subin council omunya kan nti osubin so wo wanchi mansin mu aban mu de but it is part and parcel of Asanteman ti menu yi comment no chem sa anya ne bone so ne kwan so ano no ti obekaya tano so ansam ne no yakra na esie tano boase ti obodom kwa de ma yidika ye ho aye story pen ama yati ase ni na ka Asanteman nti menu ya ye chia inu anu wo subin so nyina branam entra nwase ye nso wo wanchi area ho na afuman te won ya ni na ka ho bia ana boyam so what the chiman a yes but ni na ka Asanteman ho afei ehfa bio na maju why the Isaac Yeboah say bra kwabna yes so Pastor Isaac Yeboah South Africa okay matia so for the nyame kan on shop ano nya akoma so ade emfa mo sanso na sanso na the safon so here say e come wo mu kwabna please can you give me some watch mate watch this video I am ma wa meto with dia raise the DHL na say or UK be an saka DHL be bro mase ebe to be abro why ebe bro after when be that you trouble at work senior good morning I have great respect for you the way you communicate is splendid and super excellent you have great respect for your viewers and the way you interact is very good mate ato be that say nyamisha be that super other man ato say this is the Asanteman hospitality for you mate am that say and it's also X-ray it's also na there or you say kutu say bam okay say brand new yan kasa no that is also X-ray no na there or you say kutu say bam or you say kutu say bam and only as someone okay the way by Grace TV comments no countryside TVs will be about also say okay or hene ben pass I'm proud to be an Akan na jo na meti won ka che na meti ante won ka ya ma meti won ka frame why other ma yen kasa na jo ehwe o countryside also PR for the usu you're doing a good job matia me ban no san say never papa the usu to frame that precope and after Dominic says I'm watching live in South Africa matia Atukan so okay Atukan the same comment as Samba countryside so okay ti am subscribe be man why but that time over any day the section there but you find it Abuja this is your good morning have great respect for you the way you communicate is splendid and super excellent you have great respect for your viewers and the way you interact is very good Matia ato yeah that's it and I'm going to show you out there abba and enche no time you ra every na for the akabi akoto but we do bia e kan insurance that the show hene e di ohene kese ho adanse se wabo ma hinya pagya e busu yan no crest asem we ni na edi ho adanse se on se sisi as yesterday a obia benya na nkodi hina first no kanen no me dem swade be kakra e be hu bi no ase na yama ahini na koye sanse e ade bia no go area obia mpese obeti ahini ho asem obia mpese akuna kura ho asem to obeka ho asem na zo obedie ni ade bet no kwense se dia ye hene kase ya pagya ahini ama ahini ani mabanyam nti sisi a akuna to a osa emse ye kase obi ton ne ho ne nyina akwa amfa nkodi akunya obeye nyina ne se onye kase ya pagya ahini nti ne sa ahini ani mabanyam na ye ka menyini se e wo se de enam ne so ama ahini wani abanyam e wo ye man Ghana mu ni wiase no igini mu and yeah okay ohena wie ho okay and yeah me na okay I'm say report enya no bia na ohena afa chirante so dey me ho na yentwa kakra na yemfa no so and some amansan and na day and some da and okude ye dikai okay enti ohena ti ase na no enche kra betwa mu akro na de akabia so and check out when it's now every travel across na the akabia so atwaso yes nti and check out when it's now every travel across Zabre ni pam pim okay and then check out when it's now ebetwa mu akọ na fe ya kabia so atwa so ewo ahase awukude ya etikan ni nyina nti na nyame hu yambo na adom yankwane ahoden a ebeju ha na ye de emu entremu ene emu ama na ebu nyina
Some amansana. Yedi munchimo. Any mama de bring na some. Yedi munchimo ni mama de bring na some amansana. Yen chekra. Ya ohne bi mo se ohne jazz ni so e ka ho bi na no a ene owo dwumadi ase obae ene ohne be ya mamre ni amane ohne jazz ni aye na na bu apasa. So eka ho epia sabe so efi achempimfie ekro afei nananom yes ma ho ze nana kwe achiase kwabere amwam achiase hene nana amwam achiase hene nana so eka ho bia ene okananom ani wa hene ebesom ye ene awukudai amwam achiase hene kwabere amwam achiase nana nansu. Okay, Nana so eka ho bia enye asem ketwa. Tisabe won kase na ti ase na eba so. Tisabe. Today. Yes. Abusia, tisabe won kase na wapefu champion fee. Ya ane oba fruit ase na wako akoto aso na fie nche kwa akoto ase na dwedie no. Ti won kase ti ase na abusia sabe na kase de efri ha na nipa mpempe wo de ti wo hene na ko hene na efri ti ase na yes ha hwe na o ma fo baban kase yes na tanse na hwe se nipa mpempe obi e bojo hene so a na ese wani ese o ka che kwa asante obi ka asante e wo bi e kire ti wo hene afro ti ase na no mo ya ka we na so from ti ase na enne day enne dwumadie yi eye enne akwaside ana ukude ye dikan amamre ni amane ho be ye ni na abawie tie no a na etwa no ohwe nipa mpempe mo obuso ma bechenku na wo mu na ade wo ni mo nya no susu abetachia na se woni so kache nipa mpempe ya wo ni na abetachia na se woni so kache kwa anti sabre ya oni ti ase na ma wo so akori afei na no me ya aka wo ni na bato mbo ase na brepam wo ma fia Ronaldo wa ha ti se ha hwe obia yi na fom de ni na yo sunda kapte ni na sunda yes avusa na enu kwa asem ade a wasaye e menwon se maami apatapahema no asem no patapahema asem no ene mu se papa we na so eye kese sin wiase nyina na ni so hu na de se obia wow na no so yeja de mama ka san se be 20 years ni maami no menim no ene o ka so obia gina konwa free ne nsa ye na maami no ko wantima ma transportation because no niska. Okay. Enti mimi firo na mebubu se mimi nuane se. Enti mama we da be na obesuma su sa abeje na konya. Sa 24 years obeje akonya no. Obeje na asem. Oh, mama no. So oye komfo no so ka history asem no. But on mekan kan na konya asem da. Okay. Enu na mama hu se santene oye nipa oye different. Wow. The boy different. We okache mama ni se. Wasi na wonya wo hima bi dia jejere wasi wonya wo hima bi dia nka di wo hima enti je wo ye bi asanche no hwe wow ade wo ye bi asanche no hwe se 100 years ko hwe wo ye opportunity that ko be soft amount because we are seeing kura no enti ndu so a ese nyame ahye obone ma e dia beba sa wasi wonya ohima wonya wakonya bi dia nka di wakonya wasi aka chi ohima bi se enti wakonya na wudin na wo mpa ise minwu ana oka ani nim se ohima ne yatu na yo so kodo wakonya ko na wakonya kodo wakonya kodo se no wo mpa ise me nkodia kodo wakonya ya se me kwa wonko enti ma me na se na ye me nwa na se fire no nyina kwa no me didi ma no nsuo se ma me wow maami na se mi busa mo se maami abro we enti da be no betuma twuma anko sa be na konya eni se ya ko se ba ye den yes sir ni se enfa okay wow see unim ena kwa bere so ya hin fufu ba ko mi mo ni di oye brempon onu wo so amba se obedi hin wo koyo yo obi ena nipa ko no frantuma na ye se omo koka ade sham se kaka no frantuma eni ko ni si nipa ba manhia eno so wo ba manhia de se ni wo ba fikasiem oba frikasiem de ne o mama oba ya akoye so nkobo na humedi hin
Wow. Sikadwa kasa ye so begina ho na ye hye ye bon kuro kakra bi no opagya ne nsa eno se ai akodwa na ye ne dia. Wow. Owani so omegina nanim obegina nanim bon kura ye se kone ko bo ho na be ye ohene bi wo ba so nim so papa no onim so be ye ohene okoya na okoda na ohene wada na ohene oye brempo who say you tumi bi na ai sana me gidie ye me because me kura me sha asia be so santi a me de me wura hye mu ni me nkofo nyina yi me nkofo me nti obi aho ne but obi ani ho a omposu santi ne abra weekend twam sa da bi wo be posu no so omposu no wa commit crime let me cut you about o go for no avosa for there na what twintwa wo hye obi a but nipa ye de ono be post one obi me order me start order me profile for 20 something years hey me change ni da 20 something years say obi di ono picture dia to start me nya bi da ono nkwa ne da ho o profile picture no ai de ni na si esebonity ni so no what capture obi a what obi a so unteji ni me change ni da hu ya no yo ma so ntu yo ba kwa dem no chate no hu ba bi afi it was no enti wo see emma ye free mam okay enti madu onu omo agro o ti ase enti ma me na tuma bonkura me da so dem se yes apatra padam se me koye akofo ma me years ago na onu na wo bonkura nka onu kura ne se bio ma me no oka abakosem but ojire santin na no popo oh no go say to me crowd yes come on na nkofo man pressure yes na me dey na sanje munya abuto no kasa ampa so okase ya bona na wedi oh na tutu sikadwa na sikadwa ka kire ni die no ni olma say mami we ka chense akonya na nya ne je onka wo bi onko okwa onzo tatu ya ahimafo on ten to ahima na ya ahimfo na wose wo you kwase ebisi wose wo nka wo du wo hu se akonya ne nya ne dia na afi wo esimi akonya bi ayire bi o ba jaba 2026 si betwedwera ye be so ahima into programs le hihye so etoto so sa na eko efi wo be sa etoto so sa kopum te Ghana be sei mi tonyame untimi nya hwe na se eto nya ntwae no ba ye nipa ye gina ye ko adum nipa o megina o ye sa ba ye nipa o megina o onu nipa ba ko pe okura Ghana nyina wow anya santen kwa obebi obepie bia no odwo so kwa mi kwa se dwo so de ma mentimi nnwo so aje se me twa ama ne kwansa adentia na mo husika de me ya me ye na enwie ma dwo so na me mo ko cha me de dwo so wow who sikadwa no nipa bebere na gina obi ko ekodi dwa obi ko ye na de ni se fi na wo kwase wo ye bi ah just wo husantere adentia na tesa captain adentia na tesa se ye nyina eni atra se ne se onu ne yedi tumi na ma no enti se bi o obi kwa ye mpi kwa na oba hwede nkofo suro no because of our aban mu na we di otinyame mu nyame na hye no mu no akasa eti wo nkofo bebere ka na obi se ye nkofo ya motiti ayi na ebi kasa mu kasa no aya abegyina ha na kasa okay aye jira aye Kumasi Adum omo de Samuel bi besia me na betutu train na lajo Samuel be ya me Samuel be ntem se amu busa question too much no Samuel be na wo de Samuel de besia champion ni fie ni mu o hini be fie ni no de Samuel de besia na Samuel de besia nyo no picture de besia I said there was a picture and I said Jesus so sa de man so this time Jesus so sa de man so santeni be bi okobi e be di na che be wi akora be wi di na chi wow me pa na me ya santeni wo kwa ya zamrama ni se ga woni kwa no onu kwa so ya santeni wait ni papa de obi say ka Asante ka tiba sa pa Asante nye chiefo nko a so den so o se pifi say Asante say chiefo Asante nye chiefo nko a etra kasa ko do bebrebe jama fo nyina ya Asante omo ya brofo na ede na omo ba ha ne president ama ha na ye be wonya Asante nko ba Jama fo ina ya Asante jama ko na wiase nyina ya Asante fo wiase nyina ento obeti bebi no akasa aya ye wura ye na botre nti ye kwede no hwahwaye ho okay enti ani mpese the way ye wote no oye asumdwe wura enti ye no na ye so edi na chini ye ba ha se asabi security man fo bi kwa hu ya omubutimi fu but ye ye mfo no omuntua ka okay ye ni enim kwa akure fo so didi ne ye aso sante okay enti ye no si e be ba obeye de ye o mfo ho wo de wo ko training na wo ye oduma but me kwa body asema na ma training ho na bi ye ma na wa high expert wo upa me bibi sam man fa me ho anje a opa me bibi ko
me dem ho baje na me ti ase a me fa so be na wo me so opa ma bombo obi kura bomba me kokɔ fesi na agye na me wo dia ka okofo mu me pese me ya de ko na me kuma asante na e bodi ase tani bi suba ya de because de me ma ya wi ma obi kura wo na ma wo 13 me di me de afra o say ma wo 13 me di me de afra asase so enti generation me so enti ewurade yesrem wo eja wow enti se bi akora bi tena baby no de come see ni o ka se ma bo papa di na bo ma me di na ka but on no be bo ewurade a o be say masa this time no yem wo bia but yem pese obi a be kan asem e mo bia me ka asem yes obi a no bi ni asem bia obi ani le ni yesa na wo no ye die ye okọ ikwa no hwe nipa okọ nkran hwe nipa omuko gira na chi ye nko na ye flag ni mram hwe nipa omuko gira na chi we need Asanteman police yes man me Asante me ma ho mu gira Asante bo se mebo se mebo no for bani okay se mebo enti se me ma no be Asante for ebi free fin so ebi free Antoa ebi free Abrem enti omo no mo ya Asante for na me etani we say wo di ntro na mo je be na wo mo okay omo kwa me no mo na eko enti me free Abrem okay me free offenso me say free Antoa Asante kro bebre me free so wow and me say so me ewura enti me special sanity enti Asante de esremo media for no muso ko bebi na mu busa kwhia na obi ka se me ntwa ya me fo metu okay se si a me no tie ya ka sai wo adwuma ya pa fo maduma wo sa ko ye no bebi fufu enti wa hwe ye na man ka sai ye na wa ntene na odiko tuma wo no ya asem eni wo ko bebi na omo buwa me ne me nka ho okay but me kwa me shara me ma no ntere obi a me mru mraso me hye mrase enti de me ka bia wo se me ka nyansam na nipa bi ti ase enye ntokwa ne de ko dabida enye ntokwa ka Asante be ko sa jiga ne nyina sawo na ko se na wo mai kire kura ndi enti ne kura me bisa onim sa onim okay se ko yin ko fo bi interview ebi ho kura mo ko yin mo interview mo chu muska samako but me de bi asem frame wo so o mo ba ko no ma sama muska ebi go ba so enya mo ya come say you Ghana for boss me chantro yeah life ya obamu views na peja koso no bi o hwe bia be dia da me kura me say ka chemu me wa kro bitimi frame me nim ni number o frame no send 5,000 10,000 o se fadidi me nim ni number me frame no me nim no me frame da o frame e wo ma ono asa be frame no dia tum sa sem ko fo unim PZ for we hu mo nkra o mo hayi bebre kwa do Asante kwasin the way me do Asante okay na nyu obi na wa kukudu o ti ba ni pom kasa no krepa e ma bebre do Asante kwasin me me no ayi we dey nu gawo ni so o papa sifie miensa se na wa tonsu ente se mu tu fie ndi akọ gawo ente se ene onu ko jitum so e ayi atonsu ni ene ye group no so enye se dia me ameda no no me na me professional omo emu nyina ya ahemfofo omo so ti omo kuro so ene omo di tumi ni nyina ama me se me ngina me control ni enko e wa so ndiem ente ono so o ye me crime wow no sumi no arabako duro be se sokro na wo mu duro be se sokro fo asane mbaba that's too early na too early na wo masa ye na do by 1 2 na wo ba ni Adum ha o ahomache wa na so me no wa no kasara age say wiabo no ko gire baby na mu di konkwasa na mu di media na wo me hye na hu anumre wo di anumre wo so ye be from as well na me fa se na nya disco na wo di ay baby anum nsabo aya me hu wo any disco so say disco Sevia na disco no do later wa ma no mo hwe akole na ne sere ho kuo wo di am ye hye ho na mu so ye guy you say what ya na me oh na also be interview ni ho na nsem ni na o oh say ha dia akatafo o ba ha dia play obi atimi ye do but you say in darkness there is no witness oh na de ai nya adwuma kura na obo hu oba bi wo say David we dey class ba captain asemo na wa kan di anya wa dance ya onim o kan atwuma bi ase bibi so na o twe atwam ya na o kota no so de o bu Easter chima area ho na papa bi wo ho no che se o team na o yo hene ya de mbo bi din na we kura na nyansi nkofo no mo ti sampare me sa ka kire obo me o mo no mo me number ye di nkobo o mo trete me ne killers no isa me chiamu abusuafo am wonyina samodua ne nkofo ya chiamu samodua upo wo ba be gina court ahwe a wo de obandi asa adwon so me to nyame so suelo no go suelo a se se Ghana ni no ritwi bo mana
That's what we run into. We by school take ya. You proclaim came on school, but you need to me. What could your course, law course? Assembly and word, our in a crowd. And what baby do as a most answer. Just mobile like 30 years. I don't know. Well, Mamulenge, who to me trust it, share only Obama or I acquire a friend saying, your boy, also because I or J. Mike and because I say, friend Obama also Sam was a deal. Also, some sample who will be sure show near Tadia shall we teach any Catadifia show who you know, everybody ready. Namudia, Mobasaba High Court, Mobasaba High Court. Your bachelor will say, some moon from Ranyadma, your swim from Ranyadma, your babu and we are in Ghana for your babu and woman, DBCS. Your babu, okay. Court, I said we are all watching Edubia, the Castle today. Nabiso, Yashana, among 4 years, Kayakadio, but now of course, Casayano. They also are in this year, Nako Chef, yeah, just a several Jan and I go. I know young conform be omun yet. Unim Nas Antiqua Messia, Mestre, Mestre, for Mimi Fribolga, okay. Mimi Fribolga, Honor Minchifli, okay. Mifribolgan Tinongo, Kame Semi Kumahine, Tindana now, Tessin say, Kame Sen say, only for that from the Santin on fire shame. None can say part 1 quano, Yabe, Bolaga Santi. Wow, they say, what do you remember boss and tell over Brighty? Okay, what do you go for by Pesamacobias? Okay, no Santin, over a glass. Wow, and to kiss, let's say. You could put a monster and I am a check as Santinas who did, and you be any bit to my basuna, a crew that could be a near back, okay, not one anymore. Wow, who don't want to Asante through? Who did you flee? There's which is Obi Bokotokwa. Your son and force life, and my friend. No more channel daddy because Kotoko. Ukuma, Maminja, let me see a session. Okay, okay. The Avos are for yes. Avusa. Yes, Abuja. Sanity, now a song that I was on before, and so by our own Besson, you are crop, Asante, Cotopolity. He was a captain, and I was on before. The only now was it from best at 6 o'clock, and I will have almost one, and I will do Saturday. Now, Captain Crow was our cousin, and he said, I was a team. I've also something before, and that's a great chunk for me. And then we did my dear son, Papa, now by ever some year, crop, yeah, the will make promises. I metal come on them. Wow, Nasanti 70. Nasa tini ba kura frag no ko on na dead one. So 2 years open so yeni ya fabla on na be ya ma. O ba kura no bo se wo ya santini ko use ka. Et me so me bon pese me to bibia hye ne nyam afi we. Say ko so obi kura santini no odi santini ya. O ya na ye wa. O se so obi pa dia kwa kotoko ye de. Ne se me re ye na bro. Obi nya ya nka. Obi ye bi. Pia o ye. Okay, it's employing for you know Makasa or Makasa. Yeah, and them cry life, and them life to be a girl. Yes, it's the captain, you know, and then Nakasa, Abu Sample for also actually one more action and their fans. And Abusia, with the in was more, and then I would get Nani Nananom, the Cassia now, or better nothing. That's not better nothing. And I'm saying, yes, na ɛyɛ dabɔ ne yɛ okudenti na so ne ɛbɛyɛ amamre ne amane ɛwɔ Kumasi mountain so titio pa ɛne ɛyɛ achampionfie bia ayɛ asomfie ne wie ya kat edi wɔ ne kɛse ho adanse ɛkyɛ sɛ sabi yɛyɛ asante no a ɔno ɔgyetu tu akɔkɔ sɛ ɔyɛ asante kɔtɔkɔtɔ hyɛ ɛsan sɛ wɔn deɛ odi baabi akɔ yɛ yɛ asante ne ɛna wɔso no abusua utie du baabi a nsɛm bi sɛ yɛ nuanom ka ne ade a na ama wɔn sɛ yɛn nyinaa yɛn ka mom yɛn fa ne die ne buo ɛma deɛ ne die sɛ no yɛn so kuntum kantan boho emu yie ne yɛn som yɛ wura yie na bɛyɛ nhyira ɛde ama yɛ sanse obi biara ni hɔ a wɔde ne kura ma Asanteman yɛ a ɛsɛbi ne wagu ase da nti yɛn ne saa bɛboa na yɛn man no ɛtumpɔm ɛso ɛwɔ ɛhɔ nom nti yɛn hwɛ mɛ sɛ bi abɛ afɔ yɛn fa adwumadi nyinaa ɛmra ɛwiɛ okay nti yɛn hwɛ mɛ sɛ bi aba na afɔ yɛn wrap up the show na yɛn kɔɛ na afɔ de aka bi nso ɛntoa so mekan do yɛn fa
they can't do him, they can't do at all can they know. And it's having so straight. And if Samuel Obense, well done watching from Wolverhampton, Pierre Matia, Mr. Samuel Obense, Pumbo Kodie, the dear Kobe Smack, very much good work, Matia, and it's obviously Pierre her name, and I did X-ray, I say Asanteman there, after the Zambia BMC 13, and after a 13 by and after James Climax, Pierre, thanks, Säcred to and you hear no credit, you can be a reaction, also no. Ayana ayahwa captain afi said anyone here waka omo mfa ni agro kra omo mfa asante som no amamre ni amane no omo mfa ni agro da bi omo kura mu yie ahodim esom ye pa eso omo sia enti we dey mpanyfo na ka wasem se akwan no e wase de ye be we abobo no na ko bi adawo na so yasne e ma ye di jumete e bra mu di kan OB Trading Enterprise Kumasi South Junction. Na ni na say OB Trading se men kan show say oh pata de papa oh papa ni papa de am so tumika na ko OB Trading Enterprise Kumasi South Junction na ko jiwa on ta de papa and they wa perfume papa na fe bibia nko ma kai say bibia mjin Kumasi adu obi afre me all the way from Kumasi Importem obi afre me all the way from Akan say what perfume go home ni na say the perfumes no ko turn OB Trading Enterprise me am boss so popo watch and then Yame Adum am ko e go turn perfume any pam pim every day dance my number no 0530994553 0530994553 OB Trading and no afa make am for Better Grace Financial Services at the amount Ghana for America and Canada Better Grace Financial Services intermediary financial group for insurance ones and some for financial services them so we now Better Grace Financial Services so no musi sika na fe okwa homije we adwuma akwa homije na ko ba se bia ohia sika obetam sika bum di amount sika bum obetam di amount tax free onye okapre onye osempo a obetam sika bum di amount sika o be wan eto bia na so free na di amount na di akobo bra na bibia nso akoye di amount na fe ono mo ye adwuma se sika am so me kam ya me man empire o mo ha oni amane bia ma so lemmom se o ha oni amane bi ba na no ntimi nya adwuma bi mo a enam se odo ho ebata Better Grace Financial Services nti ombehwe wa akopem se nsremeka obeye nyamebia ombehwe wa akopem so obeye nyamebia na obefree as far as so akọ na o man so ombehwe o mo akum so mewe Sapong college ani ebra onye omu dijuma onye omu ye adwuma na nsremeka Nananom 84 Better Grace almost services to be life insurance, college funding, long-term care, legacy strategies, retirement strategies, business strategies, now for disability insurance. Nina nyoma Better Grace Financial Services. Nyamena wa musu ye de bo adasante. Ni ya me maame ohene reda na kusi. Na to ase ne mesromeka kotoko hene brempon na to ase ne. No kan yin me maame ohene reda na kusi e ko far by. E de ma Better Grace hwenkomo e bibia enso enkoyi ma busiam de ni kopna usu be pam ye behia. Kumasi Adum achempimfie e de amane be bro. Nyamenka ho makao. Bye bye.